Nyom adionum num. Onyankopon yaso tie me mpaebɔ na hunta wo ho mfiri me nkotosre ho. Wen waso ma me na gye me so. Madwene mu nwane wo mabɔbɔ mu na mesi apini. Otamfo ne obonefo ahudwan nti na obɔ musuo gu me so na wode abufo tane me. Makoma pere wo me mu na owuo huhu agu me so. Suro ne ahopopo aba me so na ahoyira akata me so. Na mesi o semi wontaban se aburuburo de anka metu makotena baabi. Ane anka medwane mako akirikyiri na makotena asre so. Anka meye ntem madwane mafiri mframakese ne ahum yi mu. Awurade ye won basabasa pai won tekyerema mu na mahunu amimdie ne apredie krono mu. Awia ne anajo wonam nafasuo so twa ho hia na amumuyo ne ohaw wo mu amamosem wo mu na nhyaso ne naada mpa na bontene so na enye otamfo na obom ya hohora eno de anka metie anya de okiri me na okire ne ho wo me so anka mede me ho behunta no na wodasani a me ne wo boso me yonko ne me mani wo a wo ne me di atrimsam dede na ye nam yo ko Nyankopon fie ma owuo ntunsi won so ma wonsane nko asamado anikan na nsamone wo wontena bia ne wo mu medie mesuma frɛ Onyankopon na Awurade abagye me anwumra ni anopa ne awigina na medwene mitrim na masiapini na obete me ne wagye me kra asomdwe mu na wamɛn me na wona wone me anya dɔɔso Onyankopon bete na wabua won na ono na ote ho fi tetete won de onsachira nanso onsuro Onyankopon otene ne nsa na yonko panom so wabu na pam so na num nsam yefe ko sene bota na okon wona komam ne nsam mu jobete sene ngo nanso eyemfena watwen dane wade so ato Awurade so na obeso wo mu oremma otene ni ntwe na nan muda na wo Onyankopon wo de won beko oseye amenam moja pefo ne na adafo rinni won nafa na mede me ho meto so